a heavily citizenship ɔse ɔsoro man no ba abusiafo na wɔtwe asan abeto ye bio yɛde aseda be ma twedi ampon Nyankopɔn sɛ ayɛ ne pɛ na wahwɛ yɛ so na wabɔ yɛ ho ban na wama atorenkyem bia anto yɛn na wama yɛ moni nyina chi wahoahoa yɛn na wasama na wɔtwe abeto ye bio menim sɛ wayɛ krado a wone yɛn eba be sa adusia kɔtɛ mu nyinara yɛne wusua adusia bia bruni ato the Uniting Heaven and Earth Christ in Philippians and Colossians ye ka ɔso ne asase abom Kristo Philippifoɔ ɛna afei Kolosifoɔ ɛngoma nomu yɛne wadi kan ɛyɛ adusua no mako ensia na ɔtwi mu no yɛpɛsɛ yɛhwɛ adusua ɛtɔso enson no sɛ ɔhwɛ atifi asɛm na ɔse ɔsoro ba no ba anase a heavily citizenship yɛba sisia so we are also citizenship or also citizenship I say baby no more you bet me asua free omo abraba omo bo and as assistant omo bo almost on so you be far you bet me aye also ahimie no pa because am go back time obutini maso a wa be asode pi no so from our farm be me dey say mumma mani nyi awurade mu da wan ka say mumma mani nyi se de mu pani bia na Omande share adofo no mo amohwe ni mo amuti nyinara ye besan ema mo akwaba sonko kwan so na fe yada mo asen so se de biara mo ne yen eyesa adisua yi Nyankopɔn ya adom na ɔtwe asan ba abetie bio ya duru adisua etoso enso maboafo no aye krado a enche bia me yo matchem na fe de adisua no ahyese so but answer na no me yenkutie nwumu emfri Golden Gate for home rasisia Mi bobo mi re, eje sami yare. Mi bobo mi re, Israel sami yare. Mata sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefo biara obeso mimu. Mi bobo mi re, eje sami yare. Umi mobo mi re, Israel sami jare. Matra sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefu biara obeso mimu. Sami jare mi re, umi mobo mi re. Aduma shewu sama, David by Jesus, umi mobo. Matra sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefu biara obeso mimu. Sami yare mi re, umi mobo mi re. Aduma shewo sama, David by Jesus, umi mobo. Matra sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefu biara obeso mimu.
mi yare mi re, umi bobo mi re. Aduma shewo sama, David by Jesus, umi bobo. Matra subre yivu, fishe gasa ngojini. Minya jivu biara obeso limu. Sami jari mi re, umi bobo mi re. Aduma shewo sama, David by Jesus, umi bobo. Matra subre yivu, fishe gasa ngojini. Minha devo piara o peso limu. Samia mi re, umi mobo mi re. Aduma shewo sama, David by Jesus, umi mobo. Matra subra yihu, fishe dia sango chini. Minha devo piara o peso limu. Yeveda Golden Gate for ase enyuma omode ababedi edition animu ede amaye miwie ni sa na memfa asida emu oden so emfama Trebian Ghana TV enafe Hope TV Ghana sajuma ku menu ye TV adwuma ku a wafa onyankopon asempatra adwuma ede ato omosom de ya ne se sabe nkofo bo nsama emfa nkwaje hu dawuro ede mo amansa nyina omode onyankopon asem ena omofa ede ko wiase afana nyinara nti se wutie na wo hwe na wo mmoa bi apese ode boa na wo nso wo kye se wo nso wo bo onyankopon adwuma se ebe spread ya ko wiase afana nyina wo number gu yemfuni na ne fa na frɛ obeje oso kakra bia no fa boa sa adwuma kuyi na nam saa ye so daachi bi nyankopon so abodin ewo enkwa enwoma enwo ene mewie ni sadia na meba efie ase na abusiafo mo menchen ase na omebo me edition abremu yi mayo mo ede atwemo fe wi a ede ti anu edition no medium sonfo Bismarck Mensa ene onyankopon adom ntim wo Elder Kingsford duabo ama eka me ho ase Elder Kingsford ye mo akwaba excellent ye da ase ye ton safre wo watimi aba me ko manimu a Auntie Lucy akwanso ena Auntie Lucy emu akwaba ya era me da se so ye ton safro watimi di odo abo odomu na afi me ko manimu a yenua Foster Chum so ena Foster emu akwaba me da se send what you have say eto no ho no Samuel Abebio penisa me emu akwaba me da wasese mu nyina ye ton safro mo matimidi odo abo odom se mfa adisia se mfamre yen atie fo ewie ni sadia ende na abusiafo ahobrase mu mema munyina masimu trase na Elder Kingsford abompa etiawa ede amaye na afi ye de ahye adisia na se ya mompaye adumura ma dawase dohrim akwama sonko a odi amaye se metra winyura se na nam ho konkron so mekyerɛkyerɛ wasem ya bawo yesro se be ya dwem ni akoma na wonsem a yesuan ene ya tiefo nyina ho emu aba opese yemfa mo ye bra na nse wiase na mayen sanka nensiesie ye entretre wo ya setran mu na afi yentimi sum yie ensiesie ma wo soro nkwaje no weni empaibo weni adesre samri we ajenkwa ni ewura Yesu Kristo demu amen. Amen. Hey. Asa mamo akwaba bio say edition no ayede pa ye no kwasem say last week edition no na ye powerful confidence only in Christ Kristo munku ara na ahotoso wo no kwasem say Paul enam afutuo a ode koma Philip 4 no so a ode maye ne say na Philip 4 asafo no twutia chasem no ya gihini wo honomo amanfo bi ya de o madwena sisi say wanye nyuma bi a wonya nkwaje anase wonyuma a wo ye no ene ma wo nkwaje ntina Paul person di bange that idea no into tro de koma Philip 4 asafo no say wontimi nyina wonyuma so enya nkwaje na mu nkwaje
enam gidi a obenya wo Yesu Kristo so ena odema nkwagye adwuma no Yesu Kristo aye ama ye ndada nemo ye nnwuma ne ye nkwagye na ayagye atum no ɛho aba ena ye sono wo ye nnwuma emu nemo nye nnwuma no mom ena ema ye nkwagye na Paul pese ye tia se ne ndenso asafumu asafumamia ne Kristofu mu eya yetimi de ye ho to nnwuma ayeye ewo asafu asif se eno na bema ye nkwagye ba ye nkwagye enyina so ye nkwagye ejina gidi a ye benya eno wo Kristo so eno na ayeye no last week this week no ye to aso this week no ose osoro man no ba and as a heavily citizenship. In fact, the mention of citizenship here you were country mu de nyaka citizenship there e was say e de tiase pa say you can say we are citizen e wo ha say no we know how it feels like ye be kom no additional be ba mu na fe ye hu ne ye pese ye hwe no was but kai bossam no ye Philippians chapter 4 verse 6 ye hwe and kai bossam ye Philippians chapter 4 verse 6 Philippians chapter 4 verse 6 yeah. I say mon na nyunwini bibiara ha mo hu na emom ade nyina mu momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ne aseda ma mu adesrɛ nru Nyankopɔn asom amen amen great I think say ye kom no adesua yi mu no ebeba mu na afi ya akasa ho saa na otwi mu no eye na otwe a ohwe Philip fo mo mana Paul let touch to come out Philip from manual na otwi mu na be the concluding part and some our throw at the come Philip for na wiye ene yesa na otwi mu na say fiti next any kono so ye be hwe that of the Colossians and so there and also until the concluding part of Philippians letter na otwi to come and na ye hwe na otwi na wo hwe and some Paul throw no concluding parts and some idea we ya or they come friends Philip for no yen sama ohwa ebeboa ye mpa yi ewo ye nyamsem enu ntina ye pese ye hwe sansem yi mako ne se ne Paul ka se omo ye osoro mamba na se wo ye osoro citizenship wo osoro citizenship a etisen ana se wo ye osoro man no ba etisen se ne enim se wo ye citizen wo ka ba bia etie no responsibilities and have rights wo ahyede ene ne wonso wonya se wonso ye omamba no eno etisen sen na Paul is describe ye eno na sa na otwi mu ye pese ehwe in fact ye disua bi a yesua ni ya ebeboa ye mpa ewo ye Henry ye every akontua ye etri imo yanto aso na afi ye nhwe ne edika no osi role models anase nkrofo a afoforo hwe won esua won no ye bedika hwe akenkan sem bi ewo Philippians chapter 3 verse 17 to 19 asama Paul eka ewo ehono Philippians chapter 3 verse 17 to 19 mu bia wa ye crowd betimi akan amai ase enianom munsuame na monhwe won a wonam saa senia mo wo yense isusu no na nipa bebre wo ho a manya mo won ho asem kae na afi nso medinisuo meka bio se wo Kristo asenua no etamfo won na won awieye ne oseye wonyame ene yefunu na won animonyam ewo won aniwo mu na saa asase no enema ho ena odwen amen amen great yendi kan hwe no wa say eda osi role models ena wo hwe Paul say keep on imitating me mon hwe me na monsia me ntiase ben ena opese yenya ewo ahasi sanyi tose mu yo binia Miss Mark da say additional title no was heavily citizenship yeah osoro man no mu emma and also osoro man no mu ba say your osoro man no mu ba dia na e was say ya brabo ni Yesu ene ye ban no e fata sa o man no say say the o kan no in your introduction no yenya ye tu kwan say obaha initially no face a lot of challenges na so on emre kwa ni mu na fe usua no ma bi na usua wo mo omotea no e no matimi sesa usu no timi sesa wasetena no timi sesa
ɛno na Paul ɔtwe yɛn adwene adi asi so sɛ yɛhwɛ yɛn ayɛasetena mu a anaasɛ yɛn mma a yɛwowɔ mu wɔ ɛna wiase mu anaasɛ yɛn koraa no yɛn nyini no na nnipa bi wɔ hɔ a yɛde yɛni ɛhwɛ wɔn abrabɔ ne wɔn su a suban a wɔn bu no na afei yɛ kɔpi wɔn yɛpɛ sɛ yɛyɛ sɛ wɔn abɛyɛ role models ɛde ama yɛn yɛhwɛ nnɛmmere yi a nnipa bebree no especially the youth no wɔn celebrities ne wɔn a wɔn agye din footballers bebree no pɛ sɛ wɔn yɛ te sɛ wɔn anaasɛ wɔn sua wɔn nanso yɛnim sɛ wɔn no abrabɔ no ekoduru baabi a na apem yɛnim deɛ toto binom ne wɔn awieɛ na no na Paul ɔtwe yɛ adwene asi so sɛ yɛyɛ ɔsoro man no mu made a na wɔ sɛ yɛsua efiri wɔn a wɔn ne yɛ ne wɔn su ɛne wɔn suban no ɛbɛboa yɛn apagya yɛn ɛde akɔ saa aheman no mu ɛno nti na Paul ɔka sɛ imitate me Paul adesua esua na wɔtwe no ɔma yɛhunu abrabɔ a no ɔbɔ the past life ɛne tibia okɔ mu obɛhunu Kristo no nsakrayɛ ɛbaa mu ɛma wotumi yɛ Onyankopɔn adwuma nti wɔtwe yɛ adwene ne Philippines asɔre no ma no adwene asi so sɛ munsua me sɛdeɛ mabrabɔ no si teɛ sɛdeɛ meyɛ Kristo adwuma mani esi Kristo so Kristo ni me focus sɛ saa na teɛ deɛ na munsua me na mmom wohwɛ wɔn a wɔn aba asafo no mu because na atoro adiifoɔ kyerɛkyerɛfoɔ aba asafo no yes ɔsɛ wɔn deɛ wɔn nkyerɛkyerɛ no a wɔn kyerɛ gyina deɛ wɔn bɛdie so wɔn abrabɔ a wɔn no bɛbɔ na asase yi so no a ɛbɛma wɔn adi yie na afei wɔn atwe dɔm ɛde wɔn akyi no ɛno na ɛho adwuma na wɔn yɛ na yɛn deɛ nya asase yi so ɛne yɛn man we are strangers or foreigners in this land yɛn ni no da ɔman kɛseɛ nso a ɛyɛ ɔsoro nti saa deɛ a ɛwɔ sɛ munsua me efisɛ hɔ ne yɛn nyinaa yɛtutu anamɔ ɛde akɔ na no na ɔbɔ yɛn kɔkɔ sɛ ne mmirim so yɛabrabɔ mu yɛn safo no it doesn't matter sɛ yɛn nyinaa yɛba asɔre yɛfrɛ yɛn nyinaa ho sɛ akristofoɔ even within ourselves no sɛ akristofoɔ yɛ asafo mu nipa bi wɔ nom wɔ hɔ a yɛbɛtumi asua firi wɔn hɔ abrabɔ a wɔn bɔ anaasɛ asetena a wɔn bɔ no na tumi encourage yɛn ɛwɔ yɛn so yɛ Kristo so mu saa nso na nipa bi so wɔ mu a the same asafo no mu ɛne akristofoɔ mu a ɛwɔ sɛ yɛtwe yɛn ho firi wɔn ne sɛ yɛsua wɔn su ɛne wɔn baa no efisɛ wɔn no bɛtwe yɛn ɛde akɔ ɔsɛ yie mu nti saa nkorɔfo no a wɔtwe yɛn akɔ ɔsɛ yie mu no ɛna Paul ɛsɛ they are enemies of the cross or the enemies of the cross of Christ. Paul wankasa omuno ye ono Paul enemy. Even though say Paul adwuma a wo ye no no mo kasa di tia na say omo ye ne ye bi a etia Paul nkyerɛkyerɛ no. Wan form say omo na ye natamfo na emom ohunu say omo botae pa say omo twe afoforo afri Kristo ho. Until they became the enemies of Christ. Nti se pe osoro ahenie no na say ye osoro man mad ya na so ye Kristo ene ye botaye na emom ye betimi so anya nipa bi so wo ye mu a mprempren mu om so ye betimi asua omo a ebeboa yen ama Kristo mu anamo a ye tu so awie peye nti those people no become role models for my say ye afoforo na ya ba asafo mu na emposi ya cha ye betimi de ye ni atoto ahuni nipa bi a ye hu say saa nipa di wo ye soronko si esua bibi from ho a ebeboa yen na so the ultimate in say I was say yani eda Kristo Yesu so yo me da say elder why are there pa me da say pa why are there Nyankopon e shraw say what the yen afa ancheche bi mu e say o say stand fast in the Lord munyina pintin wo awurade emo the next one aye ba ba hwe no ye no the year of Philippians chapter 3 verse 20 to 21 yenhwe nsema Paul kan na yenhu se ne o si describe Christians no and as citizenship no so your mamba pano se ne sitie Philippians chapter 3 20 to 21 Philippians chapter 3 verse 20 to 21 I say na yendie yeman a yebuo no wo osoro efri honum nso na yetwen agenkwa a ono ne Awurade Yesu Kristo
a ɔbɛsakyera yɛn ahobrɛaseɛ nipadua sɛdeɛ n'ahoɔden adwuma a ɔde bɛtumi abrɛ nneɛma nyinaa ase ahyɛ n'aseɛ no tie no. Amen. Amen. Great. And it's our church, so a broken anymore. So we, however, are citizens of heaven. We are eagerly waiting for our Savior, the Lord Jesus Christ, to come from heaven. Auntie Lucy, citizens of heaven, at the same, Senior Paul describe we. Okay. Senior, what can say citizens of heaven, no? Na what can say ye na den? Pintin wa radimu no. No chira say emra odi nin sama ni letters a etwa to de koma Philippi asafo no. Na omu nyina no Yesu emaye no no omu di akire. Yes. Anasa osura henie no ena omu ehwe se ebeba. Enu nti ana waka kire wo mu se omu nyina pintin wo awurade mu no. Yes. Na yomu ye osuro emma osuro osuro emma. Na oka say enti se yesuro badia na asasi su no ye ni chafa bia wo ha ye twam ana yakro obonsam no bepeso odi nsohwe pi baba yakwam edi ahayen edi flatty attention from what we should be doing. That's right. Edi say ye best set your focus on Jesus Christ. Who is the ultimate goal? Yes. Onu no kos onu sun ye be fa ye betumi aye osoro ahenie no ma. Yes. Na Paul ka bibi efa sa osoro ahenie no ma no ho e kire se ye pese ye osoro ahenie no ma. Nneema bi wo ho no mu a Yesu beye ebeka ye ho ama yatumi aye ne ma no enu ne se ye hunam yi no obesisa no ansa na yatimi akosoro Bible ka se flesh hunam ni moja entumi enkosoro enu ntinu ye obesisa ye hunam we no flesh and blood no na wama ye Yesu Kristo resurrection body ni bi that's right ebetimi akosoro no na empempem amu tie me no enye ye nyina na ebewu ansa na Yesu aba na ebidum bewu ebidum so hu na nso no edru say ye kosoro ye nyame ma no ana say citizens of heaven no edru say ye kwa was say nyame esesa yen mpachom peso be kind 1 Corinthians 15 42 to 44 okay 1 Corinthians chapter 15 42 to 44 wa ye rabiano obetimi akan na for the so 1 Corinthians chapter 15 42 to 44. All right. Yeah. Okay, so sorry teno. Odia no proimu. Ebenyane nia emprumu. Odia no nia enidimu. Ebenyane animonyamu. Odia no emreyemu. Ebenyane tumimu. Odia no okra nipadua ebenyane honhom nipadua senya okra nipadua ewo ho no saa na honhom nipadua nso ewo amen senya mosia tie no ye wo honhom nipadua ana ye wo honam su nipadua that's right honhom nipadua no ene Yesu Kristo owu sore honam a wonya ya wodi kwachia na suafo no no osuro no se monhwe me me won kase yes me wo honam me nya honhom yes omu abuto wo mu yem no saa na ye nsusu ye beye
And First Corinthians 15:50-14 so kyerɛ sɛ sɛ Yesu ba awufoɔ no mo bedi kan anyane no mo hyia Yesu owie mu na wasesa wo mo ho ɛna mo tie ase no nsoso no be hyia no wie mu saa no wasesa wo mo ho nipadua no na your body ya epro I subject to yare any death we there enko heaven. That's right. Yamfa enko heaven adia nyame ahyehyɛ no saa nda fensusu no citizens of heaven kingdom no nsusu no opa kyerɛ sɛ adia ba ko a ye nida so Kristofo a ye hwɛ ni mu pa ani sɛ o tamfo a o dwado a ye be yi na free ho eye ewuo enti ewuo heaven ho ewuo ma ho biom honam pro ye ma ho biom yare ma ho biom oyaw ma ho biom enti na nia ewo ho no now Paul say that's for Paul our heavenly citizenship include the promise of the resurrection of eternal life in a whole new existence that we can barely imagine now. Amen. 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 Great. Say Auntie Lucy, why are there pa wa jebre ababe mu amaye mamintie Foster karame de boa ma de no. Say na or stress say you be ko having a citizenship. Nti you be ko yes bebe dane yen akoni ade. But before then yenya pintin mo fa de so no. Nti nema e bitima boa me gina pintin. Yes. Say abrabom nema no you be focus on heaven. Yes. Na enema etwa enwohia tete yen ha yen ti say Job a enema ha no na so isan say oye a citizen or heaven ti no wa ma say enema ni nyina mu na bam. All right. Yenhwe o konfona na o sen ase nyana so no. Two ene ne sen so sa ba ko ehun say Yesu efri the prospect a citizen bi inti no ohun say Yesu bejene nkwa nti oba Yesu nchen. Yes. Na de okan ho no de ewiase atete nti no wa mu heaven no nti no so wantimi anko bi sapepe ne tema yen nti say ne anima atwa enwosi a etete yen no ma enyi focus e wo heaven na enche say de ma kan yen no Yesu beba na honam ya etete no ye fanko besisa na ko heaven. Amen. Amen. Yo me da say ye to aso o say rejoice in the Lord always. I say mumma mwani nye ewradi mu da. Great. Interesting Paul eka asasem we abra no chiro koma Philippians no. Philippians chapter 4 verse 4 to 7. All right. Interesting your asem we wo Philippians. Ose mumma mwani nye ewradi mu da. That's right. It can be say mumma mwani nye. Mumma nipa nyina ehunu mojo ewradi aben. Mo na nwene bibia ha mo ho. Na mu ade nyina mu monfa mpaebo ene kotosre ene asida ema mo adesre enru ewradi asum. Na Yakobon asum dua trad entiase nyina so no behwe mo akoma ene mo adwene so Kristo Yesu mu. Amen. Amen. It's mamenko opening same so rejoice in the Lord. Di nyina mo mo ninje mesemo se mo mo ninje. Asemi Apoli can I think say no can you now crampona or prison. Yeah, ye who ne say. Nya Bismarck and das any at telephones so da munina ase. Quotation just me can one of the favorite quotations ya mita e ka mani jipa na we e ka ho. E mo wa say asa kwa ba sa bisi mi so sa quotation. E nya me na amana abasa. Na me to aso free ma hodie no. Si e ka Philippians 3 verse 20 na e kan say na yen die ye man na ye buo nu wo osoro. Osoro, yes. And imagine say utiwe no wani daso e wo bi mu na so wa rohyemu e wo bi mu say eto nie ayire so paso say de ne asa nipa ne de okono ha wo mferi a emre bia no utirimutimi eye wo de enti say Yesu ka kire say na say Paul kai
Philip for ne say omun kai se omun maya omu bu no e wo osoro a enti no ma omu eyam hihyi omu mu omu enwore obibia ho efiso nim se enipa asetena mu ehuna mu niema no se de ne anua foster eka no enu nitimi ye more worried and Paul tiase say ebetimi ama omu aye worried enti ni se wo kai from verse 4:1 eba 3 na odinka kan me tiase say wasre omu nye worry na chi na omu man omu bu osoro no omu nye kro unity any idea ehia nipa yi enti o free unity ni suna no ana o jump de be sha say mumma maninyi na ya me de say wase mumma maninyi awurade mu da wan ka say mumma maninyi se de mu pani bia na me kai me bi say na me ne akra bi ye quotation ye di bible hu enkita hu die ya ana okoko too from I think say Corinthians we can say mumma maninyi da or the see hot sa Corinthians ne de ne sa na eke mumma maninyi da enti what the eba no now that you always block me for doing this. But Bible says, rejoice always. That's right. And I'm saying rejoice always, yeah. But let's go further to what Philippians say. Okay. And the about Philippians now, me baby, and I'm saying, say hands was so also say, mumma manini da awradimu. And to woody da na ba awradino emeka ho. And the minya onanka. And then you can enjoy the outfit. And to not say what they Yes. But Paul in him say, omu eye baako na so omu di omu ni nyina eto esisu se omu man omu hwehwe ne ewo soro dia ene omu ani gi ewo awurade mu a eniema aka kire ewo wiase ya etwe omu ho ahia ni nyina no ebe wo omu ani beje ebi ani beje ho nanso wo de fane ani awurade de ne ekono etoto ho se me de totu we hu a enti ebe ma me atima ye part of those who will be the citizens in heaven ebi osuru my manu metimi aka ho bi se mintimi nka ho bi de ne ya me ye bia no o se mehwe die enti ni se me ye part of heavenly citizen ne dia ene ye me nka makoma ntumi yam se o se ye de me eko ahemfo kura animu a o se mensuro mi awurade na a ma siesie osuru na ma wo no minim nia mekere ni aka enti man no nso mbe ye odadwen ana ma nia obeni echina ana asa adechia no nso ensa meye odadwene efise aboa wase odi toto enoma ho ese wo mo kro mo nno na wo mpam na wo nya hwie no onyankopon provide aduane mo mo daa na ntimi ma ade na mo ye worried wo worry bi ya ye worry se wo benya osoro ho akọ na emom nye asase die ya etwa wo ho ahia because wo mo wani ko asase die ho a wanhwe a oyire be fi osoro no die no na wasade to aso se momma mani nyina achi no na waka se betini nyina achi na adofo no momma nipa nyina ehunu mojo sa because eye fruit a e wo se ebamu abra wo ye citizen of heaven no wo se nipa nyina ehun se asimesi wo dance nko wadwuma mu wo niye mu obi bia mu no wo dance nko na no nso kra wansa amfa ansi wa no se o ka se nia ekomsu nyina no enka se awurade aben enti wo ye bibia ma bibi enkreko adwen se menhwe na mani animu too much na media animu kra dia na eyenyame adwuma na media animu afi ni ode to asokran se enam sa ni ntina ne ma ye na enwene bibiara enhaye ho efso wasisi ye adwene se de ni ara yentimi fa basafa kura enka ye tenten wana se se de ye hwehwe no no efso yentimi monipa ntini sa adwene ni wo ha bebrebe no onimsi ye wasasi so de ebeba but ma yem fa no enka ye dadwen hu na emom no se bia obibi eho dwene a enka bibia mu no yemfa aseda ema onyankopon na yema ya desrede no enu onyankopon asomu na se ye pe asomdwie wasase so a ono na obema ye asomdwie eno na ntina Paul ka kire se yema ye ni enyida yo me da sesa kakra me pese me de fua ne dia no so ne say Paul also can say omuma omaninye no maninyi da say oyawumu o say enijie mu o arahubu o omuma omaninye efise omani da oman bia Yesu ehihye ama wo mu a wo mu kwakoye omama ewo honum that's right
Great. Me da se pass with this point no de aba ahase later no ye behwe say your mra ye behwe how you be relate citizenship. Say what citizenship will create mu na what citizenship will heaven. Saying abono e mbon but yen to aso if we get time I be ba be sa asem ne ahwe ho asem system. Also think of these things dwene niema ye yen hwe niema o say you know Philippians chapter 4 verse 8 and 9 yen hwe niema specific niema bia Paul see can one some Philippians chapter 8 chapter 4 8 and 9 yen hwe asem e ho Philippians chapter 4 8 and 9 I say afi die edi akire anuanom die eye nokre die anim ye duro die etene die eho tie die ewo odo die ewo dimpa se obra pa bi wo ho a se ayeye bi wo ho a sa anuama yi hu na monwene die mosua nso na maji na mati na mahunu wo me hu no eno ara na monye na asumdie nyankopon ne mu betena amen amen Foster edebra na Paul say enwene ho yi which my answer question now was I say we are citizen bia yes then it's away sir enti Paul abobo never be brave about 6 virtues that's right or the mayen or near my enemy home sir but or come be say asumdue ka hold the last in my na asumdue nyankopon ne mu betena asumdue nyankopon no one mo betena that means ono no behwe mo so so behwe mo so very good enti but twini kan hwe so but before no so God enti all the explaining say say o bambo bi oh military for now mo guard mo yes omo guard mo no not to say wa guard no also pie ko so what I say yes. Very good or guard say enemy bia ma e ma attack you na say o me fa or how be there emra so it mu amu no must stay peaceful and then calm that's right and no ana odi church and say Jesus Christ no krebi eyiraye from Eden ana edi or how bre ana wa be redeem you from that or sir ana wo kire yen say what nya yi die yen stay calm jono e boy ho ban na maye mpie nko ko se akoko batan obutini maso a wa be asonde pie no so akroma be fa yes inti bra akoko batan e butini maso de akroma ntimi nchine da sana adisano opese o se mo dwen niema yi ni mo inti niema esese adwen ho a ye be focus na ye nwi niema adwen ho hia bone ahokire ohawo ani ade na entimi end strategy peaceful ayina ye wono ne be ndie igusu a obambo e wuradim ono ana o se ye nye calm na ye nhwe no na beti nti wode enema bi ba se sa virtues no na Paul pese o chechire mu o se nokre so kan nokre Yesu Kristo ono nokre na iraye no ana fei wayi ahu ye se ampa yampa odi nokre nti yehu se odi nokre dia ana ye stay under his his wings yes happy akoma ba fine good ana o say ne eyeduru noble so noble yehu nipa noble character yesu ta noble character na chese obi a onye basabasa so nti ho ne ba say Ghana representatives bia wo every country no and every country bia na representative or any other country no yes or is in a country flag high sir chese opese the country no nya dipa sir nti unti sa ambassador no ana say ha commission no ase ho ase boni da chese opese wo ye bibia na timu say ne man no sa pepepe na yenye focus say baby abai or how ni atete na so any focus oh ye heaven
so the be keep steady Yes. in our Christian course. Yes. And it's a pay you lose focus anyone reba. So I know the dream you might be brave into a the noble character no say near tene ade tene e be ya ho free anybody the man more chrono kala bully and in manema pack and if you say near a hotie so near tene and near hotie oh near hotie no you cover anima be brave physical outward inward and everything into physical no anima yehu a time anima yehu a de ba ye pedua so no esese ejaye na inward no anima ye diko impedium a enye a Yakobon a kire ni a eye hotie ana fe atade a de be hye ene de be fira ni nyina o kire se yenye ahotie afi so o kire se nia eye ahomeka ohun bibia eye ahomeka ebe mo asomdue bibia eye ahomeka ebe boawo ama wasomdue no atimi adan ebi peye ene se ye afi the lastly nia ewo dimpa ese dimpa eye sin den ase mi na no enti na Paul kire yen se yenhwe ahwe na yenwi yenye free sa ai wiase mu na ye de anya kire heaven dia enya hwe na yenwi enema abeboa yen ama yenye focus o heaven the Psalm 34 me last universe Psalm 34 no but will be ne kama 34 verse 7 to 10 no okay so Yakobon the koso Yakobon bo won a dono Sabbath dono bo ne ho Sabbath na oje won isan say safo no e wo this virtues no okay omo dwedwe nyema to asman Psalm 34 Meshra Awurade no verse 7 to 10 Awurade bofo bo won a osuro hu Sabbath na woje won monka nhwe na muhunu se Awurade ye insira ni onipa a dwane kotoa so as say so bibia won tabas no de kotoa so won tabas no nyame eden ebo ho ban sa Awurade akonkronfo mu nsuro no yes ne biribiara remo won a wosuro no jata ruwa bedihia na ekom ade won edase enti obie no a obesuro bisa say wo bambo so wo bambo ni mu but so pie ana say wo ma nema bi eforo dia na say osuro I mean kan ho amen amen when you first why are there pa so can say one of the favorites what they aba abontim say tifo so ati no asopamo afi yen koye ni mo na afi yen fan soro yen addition no so o say opening ho nsafo ahodo keys for contentment yen hwe sene Philip for ngoma ye dun nine imudu ekopim du miensa na fi ahuri akan du enkron no yen hwe sene Paul kansa asemwe na nsafo aben asem na Paul kano ewo hase yen hwe Philippians chapter 4 10 to 13 na fi you jump to read the verse 19 ma enti onyame asem Philippians 4 verses 10 to 13 ase nso maniji kase wo Awurade mu se mo afri ase regine me ho bio mo dwene me ho nanso mo anya ho kwan enye se ohia ntina me kan ye efri se me die masua se asetena biara me wo mu no me pene ma no do so ma me minim ahobrase na minim konsem nso bibiara ni nioma nyina akokwame o me ekom ni akonsem ni akokosam ni hiadie mitumi ade nyina ye die o hyemedin no mu amen amen verse 19 no enso say na minyankopon bema mu die ehia mu nyina sede na huhia no tie animonyam mu Kristo Yesu mu amen great meda mo ase eda mamensa mbra so yenhwe se ne Paul eka ensem bi ewo ahase
ɔse otimi ade nyinaa yɛ o Kristo a ɔhyɛ no den enti na afei nso I am content with what I have just near nani so near nyame ɛwɔ bia man bia I mean yɛnti ase saying me da se me nua say you free adesua na ase no memory test no Philippians 4:6 no or can be kire must be anxious for nothing. Yes. But in everything by prayer, supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. Yes. My maybe be a Maya bas can say Emuya bem Nasa popo and Nasa Sudo. Nemo be beer, Yamfa Piebon Kotosre, any asida. Niamfa, ya bisa dear enko Ebradia nim. And a baby Philippians 4 no 9:13 no was sarcasm. I can do all things through him who gives me strength. That's right. Mitimi ye bibia enam ono a o mame o hye me din na so o mama ho din. The Sabbath back 13 wa Paul say minim sene yekọ ahoyehiem. Yeah. Ena minim sede yenya ye ho na se minya de me pebi nyinara. Ena masua ahunu se mema me ye content. Mema ni aso. Niame wo awa ade nyinam situation nyinam. Se me wo hiam, se me wo sikamu, se me wo yade mu, se me wo ahoɔden mu. Mahunu ni secret. Okay. Ni nyina se mema mani aso. Ana se mejina pintin, me nye anxious. If you say abrabo a ye boy no. Ya sitram no edurumre bi a ye kwa ahohiam. Ebetima ya yade, ebetima ya okom, ebetima ya se epra, ebetima ya owuo ebetoto yen. Ne basa ni adwen ho, ni reflect a eboaye ma yetimi hunu inhira so a onyankopon ede amaye wo ya brabo mu. Inhira bi a na ebi amra na ye wa hoden na ye nkwa ahohiam no ni take it for granted. Yes. Sa no ma no eboaye ema ye reflect. Na ni nyina mu no ya na ema ye gidie so a ye wo onyame mu no eso no hwe. Eno na Paul o kire yen se ye kosa ahohiam ye ko amani hunum ye ko owuo si wa busuam ye ko okom ya de mu a ni nyina no en reflect on the word of God any ye gidie ni promises a onyankopon de amaye saa so na ye ko say ye nya no plentiful ye ho toye ye wo good health bibia ha ye so a en reflect how ye faith if you say onyame no a wo mayen ni ye hia no ono aso ne ye kwa ho ye hia mu a obeyi ye afirim. Yes. And a Proverbs ka assembly or Proverbs 23:5 or when you asa obeka ho amayen ya to da bi ni ye ho toye ya na ye refi ni e ma bi. Proverbs 23:5. 5. Say, wadi wani besi die eni hoso ana wudi wani besi ni eni hoso ana na ahunyade fu ntaban tu se okodie a otukosoro Ahunyade etu senta okodie a otukosoro ahunyade ewo ntaban a etukosoro. Yeah. Ndi yanya ye ho no de wose yete asense ebetuma ba se mere beduru a de ahunya no aye nya no ni nyina no ebehwede yen ye hwe Job abrabo mu a ebisi Yeah. na so nam se ode no to awurade so no emene budi eduru ye no nyankopon ehye ne ho animonyam etisi ye kosa ahohiahia no mu saa ye ko emra mu odin mu a ye woni hia yen ene se ye nya bibi susu di a ni nyina mu wose ye kai ye bofo no eno no na Psalm 23 ede man se awurade ne mehwefo hwe eri hia me awurade ne mehwefo. Yes. Eso e bia sa amra wo bo sampai bo no na bi hia na bi hia ho Yes. na so o say be content in the Lord. That's right. Se ye de ho to awurade so a empoma hu hia mu no
minim say awurade a mede me sufiri akoto ano no obeya ama me and Matthew 6:32 okay was say your heavenly father know that you need all these things waja wosoro no onim ne ehia yen ntisi e bompa ye kire no a ne mresem no obeya den obeya ama ntisi e wasa gidie no wonumu a eboa yen ma ye gidie no sipi key no bi no ode man no and 1 Peter 5:7 was say yemfa ye how ne ye dadwen nyina ma otwedi ampon adentia for he cares odwene ye ho se awurade dwen ye ho dia na wo se ye de ye how nyina ma no ana ye test ye kan ye Philippians 4:19 no was say my God shall supply all your needs according to his riches in the glory by Jesus Christ. This aboshe nyina ewo ho e de man no na Paul awotwe adwen asi so say we ni nsafo a eboaye ama yenya hotoso ewa awurade mu efise ye osoro ma ye ya manfrafo ha ye tu kwan akọ osoro ntisi ye disa ensemi hye mu a eno na ma ye gidie ama ye tena ase ewa awurade mu ene de o ka kire Philippians 4:13 or say I can do all things through Christ who strengthens me. Intina Paul to da bia ko to Paul say ne mmerɛ yemu no na no ma bi ho a wontimi nye enso Paul no aso no bɛka sa bɛka sɛ bitimi ye ade nyina ɛwɔ awurade hyɛmeden ti awurade a ɔhyɛ yɛn de no ɛno na bɛma yɛtimi agyina na ma yɛ ho a yɛnya saa ahotɔso contentment no na no ma bi a wɔsɛ abrɛ nyina no yɛbɔ mpa yɛ na afi yesu frɛ awurade ne yɛde yɛ ho to so ne yɛhunu a ɛyɛ awurade the will of God no say awurade edi ne salvation na say ne nkwaje no ama ye nyina ene ye namfonom ne adofo na afi ye be encourage other people ewo gidie mu na afi ya kan yen bone na ye de ye ho mfonso so atimi akyeche yen na afi ya bompa ye say awurade ma ya ho den na afi intimi ye den yenini na hyede no so nyinara na yebedodo ye ho na afi yentinta ye ho ye mistreat one another nti we ni niema si etimi ebo mpaye na afi ye de ho to so awurade mu a obeboa yen na afi in his own time in his own well no why ye nia ye sufre no nti ye bo no tofa no awurade se oni ye hwefo he is our shepherd this ye de ho to no so a de hia ye nyinara nimresem no odi be man yo damase say yemre no ayemre entimi entwa yen addition ye de be etwe ase sene ye tam no akọ kakra ntine abusiafo addition a ye de abro no ye addition no kwasem no say aye kama pa heavenly citizenship as Paul atre sene we heaven citizenship we heaven citizenship abrabo a obone ensosie dem ene niema e wosi hu enyina na maboafo na aboama ye de emu empense mu e de abro no minim se adisia no watwako wakoma pono so next week ye de ne etoso enwotwe eno so e de ebe toam so onyankopon enhira mo se mode mafidie e de atoase aye ne mo aye sa adisia ewe babia wo biara no obekatoani na afi mama sami ahira so e de amaye adofo memo mpaye ene agya wosoro yeda was owadisia kunina odi ama yeni adofo no nyina yeda was se odi aka ahini anima no ho yesrew se ma ya hode ebetimi di agina akosi awieye ene adofo no nyina na adisia ye nyina yate ni entimi fa mo brese ne fata wadom amen